Chapa. Dr. Lawson. Dr. Lawson. Omre ye wo mutu ahambani mu. Ti habane de ye adro no mu emuna ewo mutu ye. Sede de ebi mu etu ensuo so Moses no mu nam so ekon. Onde ahamban mu. Etu no sore wo ahambani mu. To nim ahamban no ankasa. Lawson Herbal Center ben for atas. Sina boko de. Ye de nyame ase. Mo se no mienu ene wo ye ni ma no pai. Emiensa okay. Ba kuna kwese me no. Okay, ti ala pai dia na. Ahefo efade free Lawson Herbal. Dedi kai ma me na wasesuru ko kwan so. Se waje me first one open na ode ma ba Adom TV so. Na ye nche a yahefo. Me sanso ahye se obi bia wo hwe ma no pai ye mosomfo. Virgin Son me na no pai matenasia. Me no obedi nkomo afo apomde ho nsemo. Anase endupa mako miensa Dr. Lawson Chimenu aka the Virgin Doctor edi abedwaman so a yede so me Ghana man yede kutia yarewa mesrese ebi na ne da edi kan a wo tie me ana wo hwem wo kasafidie so a eye se Lawson Herbal Center opi akira kwan ya wo Kumase ebu akwa Kena me se opi akira kwan ya wo Kumase ebu akwa Kena sanso na maamo Accra isanse ye dwen mo hone ye pese ye ni mu din saboso na inupa ye bo ho dehro no obi abetimi anya binti no ye bie ye nkrabata baako e wa beka tota enti Accra o pe kira kwan ye wa beka tota ye wo Tesano Commercial Plaza building ase ho pe mo amo pharmacist herbal shop obetimi afre telephone numbers na ya ye nuro ni bi abre na nipa dodo no nso atimi aba ho mo nso atimi akabi enti ye numbers no e 0242 133577 0242-133-577 0248619999 0248619999 Mame endi kan enkanhye wo se yawo enromiensa e wodwaman so a anopa me no be kasa e de afa ho na emum ne me ni wudi kan e de atwe nkoma afa ho e ye dro a yato ne din Lawson Herbal Mixture. Lawson Herbal Mixture e ye bibi dro a dan den nyina wona aya na ye pese omunum bi eye mo a mode na aya na durumre bi a okotodwe aya na ehono na echia na enam so ma oto asintini aya na etwetwen edurumre bi a oto asintini timetwen wotan na aba be so osisi na wotena skakra bi a sisi yare no eno nso aba na wontimi nya won hwe me stress Lawson Herbal me hye bibiduro when you be draw yakeka hama nkohini enua bana different mako 36 a ye de aye e bia ukotodwe na ehono no wo de akoye cholesterol srade adoso woni paduanim ena nam so ama akotodwe na duru bi a wotena ase na ahohono wo da sori na na ase atata ya fa Lawson Herbal Mixture na eye wo duru mesrese mo nso a mo da sori a mo chiri kase wapo no wapo so eya na mututu wo chiri kase obonse ya na mu ya wo ya Lawson Herbal Mixture na yedru etimi honam yawo Lawson Herbal Mixture obi a wo de akoya wotutuo akoya sasabro no wo na me kamfo se adru ya ma wo se dan den nyina wo pedu abenom na wo ni pedua na nya ahode ni pedua kwa no nyina so na ye kama na wo nkase ni ma ye de afa Lawson Herbal Mixture ye wodru mo nso adru me bia mo da sori a wo nsa ya na asensena ye otiriti ya na wo nsa nso adru me bia mienu ana miensa na akeka ato fa Lawson Herbal Mixture ye wodru da bia me ba me digidie ene kasade kanokro kire wo se ye ka bibiduru a eno ne Lawson Herbal Center Dr. Lawson kwa ene de nokro ye ba yetimi aka secret ede kire mo nti Lawson Herbal Mixture nua ya ka bomin ye wokum nim ye wasaso hwam ye wonim tree ye wo moringa ye wodua bi efe ne kokro do so ye wodua bi efe ne mahogany koko aman ni nyina wo Lawson Herbal Mixture but me ba me pese wonya gidie nti ena me ka no ma ye de ya edu na kire wo me ma me papa me nua ba me nua be mama kokra mabrewa me ma yare ne nto encounter kete so ansa no akopɛ edu na kire kwan me srew me brain nti no frem na ye ni nkomo ne de aka no number no eye 0242 133577 0242 133577 0248619999 0248619999 Oko pharmacist herbal shop adronu ubenya biato de tosu mienu a me ne wodi kan anasa me ne wo se kasa afa ho no eye dru a opanyike se yato ne de Lawson Mixture okay Lawson ye dru a
ye de be adwaman so aboa ganafo ma titiru ema na ahemfie odi po de stable wo mo obebu wo no ma ne ho ye fe ne ho akono bata ahemfie no enkoyie enti basa be ma ne ba oba ne nya no so mfaso be ma ne ba no woko but me se ganafo ma ya se wo ba bia wo pese be ma oji utum na unya no so mfaso no ye mema de ye ba ahemfie ne ye ko because be ma nya ska se de ye kra obefa oba ye den aka ne ho enti wo ye oba kaika wutirim o de poa no atena wo nipadua nim emfie mienu bosomi nsia wa treat ye nko but me mo nya gidie ni ntiase se loke nko an infection eduro wo dwaman so a the whole West Africa etimi ama na basobode Simba Business Africa Excellence Awards ekoma loke Herbal mixture enti wei eye eduro a oba onoma ekum kura wa ahemfie saa o de poa mo ande ya na ehu ne se ema ne bebre nim se omo wa ahemfie but omo wo nipadua nim enti obi wo hono mo tutonku ne samna de wura ahemfie o hono ma na sa de ne hono ma na aba because of say wo body ni inside ni ntino ono ya abonten de but inside no wonye adwuma de ma loke different ne say onoma ekọ nipadua nim ekọ flash body nim na akum kura wa ahemfie ama oba wa ahemfie wa dry na e wa achi etese solution a ye de asompaboa be 1 year en wida enti sa loke we minim secret ewum da bia me ba me pese ganafo me de no kura kasa kire mo enti me ma me ho kani amene ne tene me nua be ma bosumi bia ne mane no numbi se de be ya adan dan nyina me bowura ahemfie o amene be de e be ka ho enti wo ye oba de me ka ne tie ko pe bitonom na wo so ye obesma na ho nya akono ni padua ne ba bia afon no wo no ma e be hyehye na ama be ma no oba na ni akafie wato iPhone ni bia ma wato asase wo East Lagos na wo de car key na hye wonsem wo mpewe na wo pede but hye no so se wo ye be ma won so de akoye baba so kraman eya na nsansa be si be ma na won so dwonso na be ma no eya de mu hyehyew edum bia wo dwonso no eso kokoko wo dwonso na waka wapanten yesuso dwonso ni ntimi mayi mesrew peloke ye wodru we ni adru a ekum baba so we ni adru a ekum odepu wo ba wo ni padua mu enti dodo na adi hu adanse se we na de awarefo anigye ba om ntem we na ka oba ne be ma bom na adi asomdwie ba mesrew me bra ni hia me but mesrew se the American nyina eye no kore wa hu bi but frame number no ana akọ pharmacy herbal shop na ko pedu ni bi neto number no is 0242 133577 0242 133577 medimi nsem nyina ba wiye no de hia me eye mema no mesrew sese mema ni bi minu abema omudi kwamu hwe but media me say some me abranti anyankopon abo me tuntum krokro wa mete he ya maluku handsome some be ma be wu pa de nkama so me diti asem kenzi o hwe ana wonti ase yes no oba no wuhia no na wo ska wo de mani wie na sa wuhia no wantimi anya hwea no okasa but also wo mani ska wo so wuhia na wo plepla no wo pla na police bi anche wo say no yes say sampa na bi na so mo boy no enti sa delay capsules de ya boa mema ne se ba ma bia wo kosina ni ma sesi ya na ne ho sane no ba ma bia wo no oba ne hia ya no waje no oba ne bu afu no wayi ne nsa abonasum ba ma ne nti ase me se delay ni minum bi minim secret ewom so num delay na e ba ma wo sisi ma yeden okay na ma wo kotodwe e ma yeden unim se ba ma bia wo so wo ya ba ma 10 gram wo asede wo kosina ni ma ababu nkotodwe yes yo nya ne sisi ni kotodwe ni ma anya de na sisi ni ma anya de a wutimi nya adwuma ne nche anu nti na delay no 20 ni wom okay akoma wure wom okay damnam wom ododua wom asase hwam wom krama akwati wom tienua na me bobo ene bandoso hwe mentwa ntoro nkyerɛw batunum delay na nomto ho nansiasio mesra obena ye be nnuam ya miensa number is 0242 133 577 0248 619999 media menkwa na me papa ye adoye Ushia munu taku afre me virgin son. Mecho 50 Ghana cedis. LAWSON Herbal for Adom na etesa kobo we da se pa LAWSON Herbal so ni nupa aba edwaso. Bi aduru eye ahosepe the fancy door. Mame boatima ay ka da ahosepe to as ba me ka say books dey open papa na pa to be bia obeto na onya akire amane bia.
best brain publications ɛde nwoma ahodoɔ bebree best mako nsia ɛna abadwa so creativity and imagination, student leadership, citizenship, critical thinking and problem solving, digital literacy, collaboration and communication. Me patcho na campaign for agye atum. Eti nwoma okan a unia etire nsusuans boni bia. Free 0507 200 200 0507 200 200 and 0504 200 300. Best brain publication tomorrow, education today. I was a pay it was